Abushafo ya mamu nyina kwa ba ya ka kire mu se de besi o mampon bia no ye de ebebre mu enne ze ba asante amane ene ya mamrem ene asante na yebuo no mu a enne eye fodwo enne fodwo yi na asante mampon ate de nne de senti ene se ohemfoforo a obesi na asebo nso otoso mienu anam ono nso aba besai e de akire ne man ama ne mamma nso esai e de akire no maka kire se mre bi etwa mu no mampon na mampon eya akonwa a yentena so enche kura ne senti ene se de watena so ache kura eye adaduanan de wanche kura no eye na otwe emiensa enti na mampon akonwa no na ya akonwa na eso etena ehie nanso dase bo so otoso mienu ede ne nimde ne nyansa ene na adwene ene ne mra nim ebe ka aman no nyina bomu ema odiade emfie aduonu enko 29 years efi afi apem ahankono aduokono ensia ekofim mfimpim mienu ene aduonu enum 29 years ana obo ade ene odomankoma wu a okuta ade a enkwan entimi nye ebe fa no ede no koye enne mpanya asma ye kanyina ne se ade bibu a yebobi ade mam enu nto no ankasa de twotwobuto ne wo faase osebo nsu a otoso miensa abefa no ofatua ode eba bedi ade ha the kingdom of Asante mede ade kofika kare maka kire mo se nimde eni nyansa ye fa no mpanyina no nanso se ba adwenkire eni nhunumu a ye fa no the kingdom of Asante ma memfa nse wa adwene mu se enne eye bretufo esom le senti ne se bretu opiesie ana wo swai no bretufo no nyina dos nanso Asante mampon ono edomu epiese se meka bretufo a na meka dankranya na meka bogu na meka atasoma so wonyina kan bom ene bretu a ewo kumase bretu a ewo asantemam bretu a ewo kwamam nyina no wo nyina eka bom eye bretufo won ana onana enam atwaba ho esane siye enu nti no yebom samrane ese bretuo de se konkron bretu a oye bretuo edese a wono ene botase ono ene bretuo tenanko wo nyina kan bom eye bretufo aha eye the kingdom of Asante ye kwa praman so de bekoso bia ne ye de bebre mu mede e de kofi kakari mum yanko fa de ohomre mu ene siama yankopon bu ahia sebi buru usani atwaba ho ono na sebi obe okwa chepani afọ anti yakuma di fie yakuma di fie be wo amane nto aso emu abepae unuanom bebre atasemanso awro abontem ahinsan adankrenya atre ama ebia koduru sabe bawo nyina enso ni nyina mo ne pani enti wo bai abretufo do eta montem no me nkasa wo baaye ene mo betetiye de ka wo nyina bom na enye baako ne hunu se biti dwanso na wo befo kasa sabe buru asanteman mu ha yewra okoba bia na chi wo na odigya wo na otoso bi no edomani sadi osonta krache wo bai de atibia no ani brebe ba ho inside the brain nti ame de futuo ba kwa ame de ma wo ma wo rem feed ya ona nan ma be ye agya ho eko eno na brabe to so titiriu ya ona na bo ahia na ntu be ye de ma asanteman o de ne kwa ba afode sabe e de ji asanteman si ho ene ye nkokun bio itidia na wo be ye na so de agya asanteman si ho e ye nkabomu e ye odo e ye ngomasua e ye mpuntuo e ye adwuma ye pema magunu enya biye eno ne asade e da so enti wona na asabe ebru na asabe wonya ne ba bi kwa wo besi na na mu ebuo anidie esompa e friend som osom ye wura Asante hene ne Asante mai papa enti musa wo adwuma ye emma ye nu e ho da sabe Osebo nso otoso miensa. Osebo nso otoso miensa. Na bibi ma mensi bibi nchiro. Predwan wa ha. Ya the phone way. Ide shiatum. Osebo nso otoso miensa. So what ye futu a. Sabi bro na nanom de ama wo. Wa mpanimfo a wo ba be ka wonum ho eno mabu mampoman. What ye futu a wo nyina de ama wo.
se bi bro mampon bitedwa e na oba betina so santima mu nyina woto so mienu e ya dwa emu oduro sebe wona nanom de boja e na kon agito ho nanso ne umfa amode umfa tuo umfa ajan na odi nimdia wodi nwumasua wodi mpuntuo wodi nkola adwuma e benya bia ye e na eba we ne futu a sebe mpani fo de ama wo ananu atufo so wo ba no mrante sem nyina agu bisa wo be fa dibra emu oduro sesebe mampo hene ananu atufo se e ma wura mfi sebe unchi titiri wa bere wa obo di ode oba ye e ma ni nu ho da mpani mfo ya wo muta wachi enkabomu mampoman enkabomu sebe buru abretufo enkabomu ni nyina na nanum de atufo no se fa ho brase na wo di ho brase na sebe wo de dafon na wo de sun a wo mu so ebe so osoro amohinie ayekese eno ni afutu ana nanu de ma wo se fa pokotodwem na dani da nyina fire disuade ne fa tu ho fo na de aba be di hene wo ye ne sa kontenten de wo ye bia be yi ye wura sante hene oso oni uni ma o sha kusa anochi komam do na nanu tu o de chew Rahwe mi wiase nyina ni o